Wontumi de ono ana pe ana homa so le kwa aboa sika de nipa kwa amaniyam aboa sika ma nipa hu aboa sika ma nipa kwa wa sika se wan to boa se na nyame amfa sika na maw na so bebra woni beba ho so na da asamado woni beba ho so na da court woni beba ho so no nya asam Abusia memo wakwaba Nyansapo TV so eni woti Nyansapo a na waje me so se sane badwemma kwanso midin ne oba ye suama yeboa ene so masane wodi ehia bio mesew subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ye komodie no eya na wache wadwen ewo ho ama no aye kama ene me okomase Kenya se abrem me komfo Asantewaa na etena se a yedi enkomoyi wadaroma impre ho enye fide ni mfiri ase koso ahwen na megidi se yeni nkomo nyina wie no na so afa ba bi afiri mu a ebeboa wo na aboa me nyina na yebom na yeye ho aduro yenyene saama no enye kama yemmom na yema na akwaba na yemfa ne nkomo twetwe ni nyina no enhihye so na Asantewaa memo akwaba mejusu obuno bibia bokọ wadaroma aja mandaromenti ye ho ye adwuma so kọ bokọ aja mandaromenti bibia ye fine na ye kase mo frɛ na nanom mo ba na ojidi na mu de enim se nsuo mu emiamu no motete abode emu no motete ese nsuo ni nyina na Ghana ha yese ni enim se ahum ni nyina ayera ana mo woy enu wuo mu wuo no awiase ni pe wuo sa no dwuma mu di nti no mu wuo ne ahum da so ti nsuo mu nsuo ni nyina aseye wo nsuo bi no aseye so wo hye ni bom wankwa wonkawo nti wo si nsuo da na betu galamse ni wo mu a wonu fie no me dam so yes bibi ti ma to abasa tambia na mse wo abeku ni man wo nsuo mu no abasa wo so ma abusua na wo fie no de mu ye dwan eni wo bebrebe yi ni wo bebrebe no na ne yensuo no makese no ma na yenim se oman mu ye wo na ye de hwahwa ye ho so eni fefefefefe river pra river tano densu se eni nsu ni nyinara mi nyi bi mfirim ni nyinara asesa ya say nsu ni nyina ni nyina so ye galamse yese obi na bo apa na kwedo so ma hunu nsu da bi ye de galamse asay nsu ewo yeman Ghana ha nyina se na mi bi sa honhum asenso boye mo tu ape bebi akotena na e ko ro mo kira kwan se ni so nyina yera wonu nsu ni da ho enti wo ye wa adwe se sabe obi a wona ma wo ne ma wo nsu enum enti wo ye wa adwe se okotu galamse amana se wo se wo ne obusua enti wo bebrebe onipa wuo ni na afiri saade no wa kuni ma de onso beku obusua obeku ma obeku yire obeku nti ensuo de na won sai nsuo mfa ho ni mfa ho ni anyufo wuo ni na gire nsuo so minister wuo na gire nsuo so MP fo wuo na gire nsuo so ka accident esisi na nsuo na sai kwa de twema wo kora ya ye bosomtwe na hwe bosomtwe aye nyinara misa yakọ skesen na atese yakọ bosomtwe no wani agye okohwe nsuo ne fe ayeyo ene ka tose ko bosomtwe ahwe a wonko ebia na akobu agum bosomnche nchen ho no na no yetu galamse so ene nipa de sika edi ade ye de kontompo edi ade ene woni sika ntimi ni ahenie wo sika na tudi ahenie obi a ne de akonwa ma no se abusua na kura yi nipa ba se de asebasi ba eno tete no si esinyina yekọ wachi yekọ bosomso yekọ busasa asemesi de akonwa ma no babu wafie asemesi adwempa wontirim asemesi kuro na ne ho asemesi enche ne ntupuruzi na akona se suma na ka kire wa wo so hu kwan a de ne befa so na de fufu enya no de fufredi ha nana yinyina fiti Monday no yedi ho abobo a nyina ye chama Wontumi Asantewaa mu ase de oba na bo chama Wontumi na obi ka che so onim wa na oboa obi anim no ye hwe de ato chama Wontumi okom 20 years esan say sama boy asase e da ho no ma ye say forest reserve mum say de aka che say ye de ma ho ama ye mu adwuma de batin krata no na wie pe onje krata wie no no ade ne pe akwakotu na gudie wo ho no sama boy krofobia timamufobia makasa
kasache oba honom no aha omo bebre ama bibi mu obi afo mu kura awu e wo saa galamsey nsensem ya ekoso yi eno ne de ko gina court na court ye be ko ye ba fit last day o ko ye ba finally e ma 20 years say why illegal mining assassin okokotu so agudie no na onyanya nkrata papa wo say otimi ana asa konya tumi krata beti mama kwan ama tu sa agudie no e na wakotu nti aban twe na so 20 years ene de amana na so mse ono chama Wontumi mfani no akora wotiwi ase osu omu ade no wotimaku da pakuo kora wotiwi ase na se wo se akora ka so chopanyi cha ka so chewunti etedam na ma kire wo na sa sama bo sa sikadwe kofi na ya Wontumi sa sikadwe kofi na ya Wontumi sa na wo de ewura beto adna yetu Appiah na kwa mbe so fa so de ni yetu Appiah so kaseti ya no Wakasati anokura nyabodie ba mu a mun ahemfiefo ene ukohia ya boko asamokodane wodu anto so nyama okura wo se umodua bia ti nyama ne sikadwa kofi na yere sa isa sonde ka ho yes ni atabudie basanye ni pewe obi wo ha wonam no wo ye nipa onye nipa nipa so onye nipa yes nipa bi wo ha nipa nra ho ne dran ho nipa wo mu sie wo sie ye wo dua so ti ase ye wo chese nyem bebre obi wo nam wo onye nipa enwie timi da ya ho nipa ensamanfo timi da ya ho nipa ensuo timi da ya ho nipa en ahun bebre da ya ho nipa tu hu na nso ho nipa eti wusu kwa wo ya MPP ni nti wa ba na abaso tu ye tumisem na nokura anu nti se ya chi Wontumi ni ya se 20 years ni ya jeli nu dia ene NDC fo no mo so tu ayi no galamsey no ene mo so ya nyalo mo 50 years obi anko bi yes so man panyina timi ya chi am ya jeli woni dia ene na NDC fo no mo so tu galamsey so ene court mo 100 years na aban bia ba so say me fight against galamsey de otia no I'm fighting against galamsey ene yete but one finish so ne say galamsey ko fe ko ya shemu kena sabi o say e mal galamsey wo na wo soma o mo say mo nko nkwaje galamsey si kamera bible say obi ye bone na aboa no a o ka nyina na aye oni ni nyina na aye bone no me pa je so ti ase woni ni mienu na aye bone fi say obi tu wo fo na so kwaji sika se ka wo di asojafo na police ko che no no wo boa ne so kwa kwaji sika na fo fi antota wo mo ndo mo ko cha so se mo ko tu bibi wa ase wa lu predase ya enti wo won de no kura ka ani Ghana ha no kura ka ni wiase ene wo abaka no kura ni yakun wato atwe ni ya se na memedu Asantewaa de Wontumi nkumi da ejane na nyama na wukumi na maye menyame so adwuma awie etna so nyame nkumi bio enti galamsey no mo tuo no ensuo no mo se no ene no me ni wode se sikadwe kofi a ye kasetia no enu ne accident yesisie no ubehu boss ye wu eti nsuo no se wo so akoto galamsey wo a etwa se wo fe nipa ba mi se nsuo no oku no eti nipa wu nsuo no bebrebe no wode mo ye dwan nti na obete se galamsey peti bi mu boys no ho mu to galamsey abuagu anwena buagu omo so nipa be yensia kanananan ene se enu enye kwa dabi nokura galamsey no mutuo no sabase galamsey wutu a yemfe ensapa ntu saawo galamsey ni bie no betu galamsey wo se yede ensapa ntu o mo ni petwa so nansem mo abrante bi ba ma ha na danfo mfre ni afri ha se omra ayi we manso metu galamsey afino makoje site be kacho mu prese mema ne nko kacho ko Wontumi ma fisasa na afino makoje ne foforo ye do nko moja gugu so suma ne kache ni pray nti we no Wontumi die asase okoje so dwuma na yi na mana onde se na no asem enye galamsey no nti no ma jeli no eyempanimfo bi odidi wo matem ene MPP ni baye no ene ma bi oyeye no ene no wonye nkrofo yi asa homa so kasa bi ene galamsey nti no mu jeli no ye dia fa galamsey no so kwa galade so obi etubi obi ye bi ayinfu ye bi minister asoma ni pay ye bi wo ye bi na nka ede na jeli wu wono na ba MPP ni ba so ye hantan
nti hantan na agye yes nti mpanimfo na wo mo didi wo matam no wo mo na akwa apam ene judge na ye ba kwa ne sa nti nye se ne bi mu dwun se emra na ye adwuma o se de emra na ye adwuma nya kata so kwa omboa asotwe bi ne de ma no asotwe no de ma no na gidi se 20 years obeko na ensi na obi kura ko obi 10 years 12 years kura nya na ko twa 8 years na ate wanhwem amaye thank you bank bibisa ebe no watwe mu na we de kwa ni sino maye sa de mitimi hunu so no de ko de ndisi fo fa so no sa no so de o mu na fa so bi le se ndisi so fi so MPP so ba o so be yo mu bi obi ani obetana sa ma wa ni pa se nyaman anto nyaman asase eda hu ni na ye tonto nyaman hu nsuo asase ye ton enyama atifi na ya ton man krofo ma mu dwale gu enyama de nyama no tumi no wo hene na basa na tumi na na sa dof oba sabi akoto oba simu nsuo na ekogu nsuo mu a ese tumi ni nsuo atifi de enyama bokọ Burkina Faso ni dida ho abrochi mamu na ni dida ho na so enyama no enyama wotiri di se woso na so kodu krom wo ye ne kotoa sakura esan ne maboni bi a ye so ne ho eda de wade koja de kro nyeye nti na sen kofo bodua kro nyeye enya konya adwuma nka enyama afa ya na wotweme ne ka nyawo na nanu mu asema wo kan anu adin o eti ye be se ewra se wonhwe na enyama ya mobo na yenso no mahodo e wo sen ka ye di woni Asantewaa de wade o ko so tena mu na bomman no ho ban no Asantewaa ye wade ana amamu mpanimfo o mo yesa de ni na so fira hemfo so mo ba no mo kwan tumi be no mo so mo kotu galamse na ka meka se na ya hemfo be dodo na se obi ase menya galamse nso ne bro no so yetu galamse nti hwan na ma kwan eti ewra se obi a wo hene bi yetu galamse wona sa ase so bia no wo tu na di wo ye mamofo odi ade enya yie Amma kwan me ye tu agudi wo fi obi obete se na sase so bia ye tu galamse wo so a wo ba yi fi odi wo ye mamofo ye nkantam ngunu so odi ade anya yie na ye konongo ha ya galamse ko so suku dance wo se de dance ya na galamse wo suku dan ho pe na nanom ekọ asase ne so a omo so mba be hye de ekọ so no magunsa abodua se mo nko omo njai do mo ye no ho no no a adwani nya wo mo na wu se ne kwa so no de wo se na ye no wa hu se yetu agudi wo sase so wo ko bodua ye den konfo modua wo hene modua wo hene bodua wo ye mamofo wo di ade anya ye yes want me for tumi ankasa yes na mo ndua bo na de ko se wo ye apache wo hene bi akada no ho wo hene bi akotwada no ho wo hene bi odi ade anya ye wo ye mamofo odi ade anya ye ye wura nturu firi so na tetrenya sa na edi ade no fa de se fata no yes wo ma de sikan ne mra wo hene bi wo ha wo ne fie kura no etwa se wo no tete no akomba ye no no na be ja himfie ho no di ade wo ye donkoni to di ade anyeye no di ade hyefu agu wo eba sa na enkonwa no de takra nu wo muturum enantoa wasase de okra ne age timi sam kwa ye de sika topot fu agu wo antoa ye twam ko eduru wa kwa ne twam ne hwa omo bo kro na mobo na tumi na me say tumi na edidi agoro enne sa ni die no sa ni die ni ho ni die a na nka ye wo e ma ye mpanyimfo no bi e wo ne ma bi nka mo ka nka ye okasa ya na nka wagina no enne wo ne ma ba ku mienu bi nti okasa kora so o wo ma kwan ma galamse ko so wo bro no so ye se ye mpechinchina ba ye de a na wo tumi a bro tumi ase tumi ase enne nka na tete wo bi kura wo sika so beto asase wo fi ukromu a kroma ni to asase e timi dima wo ho e ba ne sei wo di ade anya ye mamofo kroma ni abre no ho wo to asase no ye de ade hye ni na kroma fo ni na kogu akire enne de awoho abegu animu e ba ne sei de se fata no ye fa asase eto asantenhene wo asantenhene de ya esuba hu no hene wo kromu age wo hene no ye mamofo wo di ade anya yie enne bi ton wa ton cemetery omo guye wura ni ma se
na nsia ya kwan so hene bi wo ho no ye boni tuo me mo ne di nkura no manya ye boni tuo na wote nsem na afi ni wo nachi ne ba no a na che se asase ba ko timi to ma nipa be ye ne wo ho bo ko twe manso do be we ne no wafa nti wo zika de e ba ne sai se chaduma sia etumpa ya na e ba ne sai na ko hene bia wo ye Queen Solomon hene na so na hene ye mu hene sabe ye ewra frim ye mu hene eti Wontumi de ono ana pe ana homa so ne kwon na wanya tina mbo be sa kura so mu ado chimaku da pe ko akura so ma me na no ye de bento asa no ti Wontumi asa na sika dwoko fi asa no na onye sika bebere a ya na efoforo wana ani ye wo honhum so etimi didi sika so ye wo sika abo sika de nipa kwa amaniyam abo sika ma nipa hu abo sika ma nipa kwa wo hawu ko ye hwe Wontumi sika ehe Wontumi a sika se wan to boase na nyame amfa sika na maw na so bebra woni beba ho so na da asamado woni beba ho so na da court woni beba ho so no nya asam nyene Wontumi nya asam sika ne ba ye no afi football club ko beti so beti mi aton Chelsea so beti mi aton Chelsea ana so no manage Chelsea no got TV so no yi gold ko fo se anya ma no nyina ka ho bi kura na hisem ye de na kwa kotum 20 etu ono nya gold nti no mo chi no empanimfuo bi e wadidi wo matam na senya didie kura da dipa no so ko di atamas babro so di waja no nani na nkwa wa asasi so no kore pa no kore ni die hu hia o ti so bia wo wiase awase wo pesika no wanto bo asem nyame nsira wo no na de dwamammo krono bo sisie na wo de sisie kata hye so badwo besika woni beba ho so no na so ko 20 na eti ne be sire ewra se anto so nyaman ba bibia na sase da tifi ba bia toni na ye dwale gu nsuom no ye wra sole na to so nyaman woni sika dwako fi ya ba ko na o kan so se mo na wunsoi na no se mba mbe o de be kokko ne na ho nyina wunsoi de ma ho me de o do bola kura kuma no aku me nsuo ne fe ne bosompoma na so ba ko asinti so o ka se kunima me dote ye no ano ye obaku na wache so owro ho obetu owro ho firi wutiri so sa afiri kwate so sa begu fom asa waku waseda memenda woti ase de nya memenda babo be no nan tim na ko don de o kana wa dabi na sa se ko ba ho am ko frɛ krom ha ahene ba adi kro ba wantimi kro anya ho hwe nti na ho de ye ma o mu ni so wo mu ntimi ntu ntia nya kan de na ma ye hwe na m se mena dinti o de ye ni nkomo sa anyemfo gu krom wo no ye ni nsuo ni enu dan kan tete ye nananom wo ye ohene wo krom na se wo di ade a wo be di ade a ye fufuto gu pa kasiem ene ensa da bone sa kwasi dei asora homachi dubienu krom wonsu na wo di afaso wo de nsa afaso na so na ye kuro mufo sremfo de pipe atotum ya hwama de pipe atotum nsuo mama ye ne gu nsuo ene nsuo asase kura ne ye toma wo mo no kore eti sankran de na si ye no aye nsuo ne ti eno motete so eti yo mo hi nsuo na yiri fa mo aye fam no mo so afa bi ko mo de adware wo mo ho bebe ye ni kwase esi eti nkran de no mo ye sa na nya bola ne ntire na bola aye mo ti ana ahemfo na toto ansasrama wo mo no mo te so na wo teme so de a so ba si ense yiri fa de ba tu afiri aba mo atome ne me ka me ho ne watu eti kuro no fia kan kana kuro no nti na so yiri fa wo yes nsuo sase nyina ya to na yewra sese ana yewra ntimi ansore nyina ammo ye ne a ene kuma se de eba de be chan accident ye eba no ebe chen so obia ma na ho so ba Asantewaa betu gold mo so Asantefo so nye yeso yentu yenye iliga mine wa ha yenye galamse wa ha yeso ade ne ekoso na na ekoso etira me se ekoso mimi su ko no ma de mitimi nkire ne nyansa na e mo hene bia yetu galamse wo no bia wonto ne free store wodi ade nya ye ka nipa bieru se kura wona ne tra hwefie ho eye na ni die mram na fatam de die ya de na tama bre jampa nansa sini kura mo ba ye twa video yi wo hene bi frɛ me se me nya asem ba hwefie a ekwa mo de mefa so no kura ne ye ka na na se de ya frɛw yes
Body me na waye. My body nche no kure na meka. Sa wo tina se ka e ka wo no kure sem no. Ni ya frɛ. Yes. Sa wo nya asɛm ba hɔ a ye ne obedi. Ye ne bedi. Ei nana. Nanso onyame ne nana no mote ase die. Menya asɛm so mama nsia woda. Wo nya asɛm so ma so da ba. Ansida. Fise nyame ne nana no se be ka no kure. Ensie tu galam se nana no se be ka no kure. Ena wo fatuo bo me kura maka no kure. Nansia kwa asema me bia ma no kura ka nya ma de yi. Wo ko na tefi wa ya tonsa ase na tefi wo ni na ma se pipe no mo de atotum dwalugum. Aje si abakokura wo ho. Na ne ha ye hwe ye chama Wontumi a wonyam amane yi. Maybe enche shedan che bebre onya asem eba manhia. Ni enim se o de asem wo kan yi die nke be chi ne dadua ana asaso twa bi beba wo baabi. Yan hu bibia sa ene eja yi amane koye. Enso nyina nkofo se ni nyina ka hu bia ha adwen se nipa fom a na oba manhia ye nsusu bone se e bia o de kakra wo ni nsem nti eja ka na ka eja wo ji sika ene ja no anyimfo bodi sa asem ji sika committee a na ko bia de ewratam na so de chop ba kade na ese ye yensum tra sa kade amane di no enu nti na ono ampopo no ho no enam sika die nti ameka ho asem nti sika nti ne abedi ade o enyanya asabe abakwasem na bibi ena omudi beta ye wurachi gusu di nkomo wada ma on se nanado do twa mu nanzan ye president twa mu nansan ya ene de samra yi ba omo koto parliament atam no mo ye majority nti samra no ye pass ye be ye law say obi eye illegal mining na ye fa ntum e 15 to 25 years na kan kwa na mfie ni nhyeda nduru oza ono a na Kenya mko no nim say odi bedi obi ene ofiri so yi ono a ne nipa ene edi ni chama Wontumi na edi no a at least for this samra na ono ahyehye to ho no ja akọ ye no ye de we chama Wontumi a ye de chama Wontumi tumi nkofo se be ade na duru no omunya mramra sem ne fa nto nchen ne fa dua bomom enya adwuma itene president se MPO se de be yo wa benya bibi di bia wo Ghana bia no ye be so ewu ina ye fa dua bomom enje na branch wo ba sa da obedi no kore na sa anka na tete no tete na ne nipa buade nipa srade ne nipa gu ni pangu ebitimi nya 150 years nyini che me na nya 125 me na be ma onya bro 100 years me na be onya 140 years no mu nyini che na nya mesum ni ho na nanu ne so wo mo fisa bo so obi be wu fie ho a na nanu tibi tisi konfo no so e ma ne kofio se e da se ni pe be wu no wo kira de se feto wo na wo si ano it is said obi anya so fa na asem kokoto mo modua ye bro na dia no so bro womra na Asantewaa na menche so besia abro no na nyantam na wo se ye modua se so be ne fa modua ni nso nya na ya ta e so ne de nsa yo entra meka to se wo mo mutu galam se won se wo na ha wo ho wo wo de na busua so ya de bone de na busua so so afo atiase e ntina se nsuo to na se nsuo yira wotime fedi pedi bi no ti wo de wo ma ye dwan ofa bi be na kan no wo de ahoro moja gezem di fia kan me a me kasa ma kire wo ha etiasi ano me ka chom so mo etu galom se e wo mu kuro mu no he wo hene ka asem kire mo ntie kuromafo no mo fa kosia nkonsuo mu ho mo pa mo twu mo konfa ho na fa mo kosia nkonsuo mu kuro no ba bi mo tu galom se no mo muro mo dua se ne yekoso kono dua bo kwa na yekoso wo mo muro de ba nya hemfo na so bodua wo hema modua abusia panyine modua na mo kuro no kuroma no na so bi tete na de kwa hemfie na se wo hen na jiska anu ade godu ne bia mo fa mo ntu meko pa meko mo fa meko mfa kosia no fa be mu nsanum anu de ize etisansuo na chi no a chi pakuro no a meko no twugu nsuo akosia ne mu no a ekoku nsuo mu no egu no nipa no ho ne ho ba wuro o chi no a wo wuro no hu ni na nsuo no wo chire nti yawo no wo chi nipa ne ntamama wo na me chire Ghana fo duabo a ma chire omo no nana ye bre duabo wo so duabo ye pa wiase da wo chire se ne nsi mo dabi duabo mpa wiase da dabi sense no kredi eni ho they want to mo so mra na Asantewaa ba ma no wotimi mo abra na me mo ma bra me ba ma o me gidi se video de wonya bi ahwe ebra Wontumi pie free court okoya ansa na the last one yi beba yi o pie free court agye ni coat brown sa no ni sa see fom to bo ne ketere ma so sa hwe wiem sa ene no esaje sen
Say no cause we need to are in here. Yes. And I kwanya kura de nene so or tell me say so my ban na aba so dia omunka hu say MPP so ba dia e so ko am de be ombo fa so entro de sabo say omohwe da manimu me ne beduru ajo muso bi be fa mo ha nana ya setena mu nsam yen ko kakra hwe ene galam say no ne say no musi use chemicals e de fra eyo enyo mu gold kama de enyo mo wotam no chemical nso mu use bia so de insutene nko a etena akobo obi dem etena akobo obi dem nti sa chemicals nyina da so wo yenso yi mu ngofo so sanom ebi mo sano ye adwan ebi di sani obi ho nso na da fom no de na de ye no ye ntu pipe wo ma no ye ntu bo ho bia wo ma nti nso na da fom no insutene na no use chemicals use afa nso nyina nti ne ye se kidney problem se ne si do so no ye keka se de aye worse sen kran kidney failure bi se be onion do baby kidney failure obewu kidney na nsenya akwa ye movie actor ba ko kidney failure noa ti galam say sika goodie toy ebe boa yen ana se we dey ase do me na de breye ebe boa yen ana meboa so ameboa adro no fancy no na mo nya ana fa ba bi wo so a magi no mo de fra eno so do so ba bi wo ye nkwanya magi obesa gumu no bi atanse ma enka na tete obi bona board ya bisi a watwi ne kontomire ko so de nwogu so watete adi enya adro nwu so eti ayade na eni ya ne pe ne akofa ati so na kidi ne de fa ya duabo obu maame bi de maame bi breme na doctor ka chen say kidi ekom na nya kidi na eduabo ne yabo no eti nsuo ne kota na koma ho na mu hu ne say kidney kidi de fa ya duabo enne obi wudu obi ko doctor wo ba ko mienu miensa fi se nipa ne pia boni obi ko kodie no ntampa no fa kire no fa chentententem ati ase wo kwa ko hwem wo ko na eduabo ebeka obi wo kwa di obire ya bonu dua obi wo kwa wi obi sika ya bonu dua obi wo a wa wonu obi de ton niam wadi sika no ya bonu dua etikidi na abaso bebrebe ne fa ya duabo na nsuo na chiwa ade ye mpene se do be ko hospital yes akọ ya chance so do wa pa ne de inura se akọ campaign ya se akọ yes asai kora na asai kora Matias etikidi bebrebe ne ye ka fa ya duabo na say HIV so atu ate say so ene ye sunsuma wade sunsuma wade se sunsum ne wale so ka no a wano woda bebrebe wano woda ni nina sa wo sana bebrebe ni nina obi o sunsum awade no wano beda sa no oyema yekuro na esi no yes say aye bebrebe ti sunsum ne de ma wo mo onya ni so adoso o man ni mu say o mo kan wo yi be no mo brana na santo na say sunsum awade ni onye firi so duabo wo pese nya brana na santo ne mo mawo wo ba so ya dane ma afre so adwuma bia bo wo bai di akora boa na wo di akora boa esinchew wo dwala do esinchew wo be nyina che so yes Matias adwuma bia wo ba ma wu yade bia wo pa wo adwuma bia ba na santo be ya ma wo ka tituru na abrojifo no mo amote abroche se Ghana fo na mo na mo kasa no yade mo nam nuro so obi wa wo ne ba no wo de ne ba no akọ school akọ abrochire o me ahwe ne maame ne ade aduraje no ya pa ade aye no eno ba ye betete afidipade ne so adwuma bia na Asantewaa TV ye na Asantewaa so kan wo sese ahombamba wada ma wa nkasa bra ha na bidware wade eni kwanse otan bochi so mo bibe onu pa ne ba onu nkasa ya ama no wa ho no twia osika ne kwa obi anya ama ti o pere da ba ba sra Ghana bia na ese wa ye fast na wa na Asantewaa ho na obi hu no na hunhum ne ma bi oso ye ma bia no wa ye edi ama ye de na Asantewaa eletna ase okuma se Kenya se abrem na so ye so edi enkomo ene dai obusia aha ye Nyansapo TV so subscribe to channel and like and share mo bibia enya bi enhwe comment section so ya na wacha wadwen ama no ay kama media ne oba yesu ama ye bo a ye fa hunsi ase da se ne ye be send dey share bi wada ma makao adenti ne ebube ne brebe ense se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwan popo bi esi kro ni mu a wase wadore sra
panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma Wontumi ye fe ni din de sey ni din Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya